say what timi akasa manhia kasa na wo so proye ne kankan ne kata se otumfo yes wo so proye ne e kare se kata se hye aso because for say manhia wana di manhia otumfo wo na odi manhia so tro bia ya mo kasa bia ya kasa ti otumfo je se kasa ti otumfo ene ma na e ko na e tai abusua e tai wa anya de president wa anya de sa kasa no wa anya de. You shouldn't have said that. Then you can say kasa because you are more experienced. You are more experienced. And when it comes to tribal war, it is dangerous. And nothing I mean who amanyoni bia or the politics, tribal politics are na mentiasie. NDC 40 mihwe na enkrofo bi etime didi asantefo nyina tem because say eye NDC ni no mamioma no insem bebre wo ha yentimi nka NDC fo mutimi tena say na nipa baako watena say no adidi asantefo nyina tem odia no adia manhia no adi ahemfo no adi mpanfo wadi obi atem na NDC fo bo mu nsam ema nipa no. This is not a joke. This is not a joke, and this is an indictment on the 2472 and Menchia Palace. Right now, we know Paul Adumocha Tiasie say ye tia kromfo wo Ghana per Paul Adumocha statement no e ye menhia ne emu pedifo and a tamphone emma aban pressure say omunja kromfo. This is nice GA. Abusia. Yana miraho. Yana miraho sanse senka me betna si na me start ye na President Mahama unim nyansa President Mahama wajimi President Mahama nyansa bia ni utrim President Mahama uni adwene President Mahama oda onwene President Mahama insu ne gina utrim President Mahama nyansa wan se kure bi ni utrim ene nka me kasa nsem we a enka minim se ye de ya ye benya nkofo bi o be kase adenti na wo kase tia President Mahama adenti na wo kase tia President Mahama. But it meets na say na ba akofo di atem enya ba akonye mienu nya miensa na ye di atem. Why? Na ye di ewura atem. President Mahama mi pese mi bisa say nipa a waboa wo pen no yenyi na se atwede. Obi tru ko hwewu abentru ni ko hwe nkwa. Wan kase wonu masem e kan say senkenya yewura enka wo feli poto. Impokura na Ghana fo nim so wa feli no. Senkenya yewura nkenya nya nka kon. Adenti na wo tena ho amase bi edi nanim ayefom. Adenti na wo tena ho amya kasa nanim sedi esitie. Why? Yura enye se de ekoso social media wonti wote. Wo kasa wonti a sebi nyame ehu. Esan se ebra na ye ba beto aba wo ba yura ho. E ka be na otwemi na otwemi nsa wo ba yura ho. Eni ni bedi nkomo. Wo ka se ensem bi koso social media AI na do voice aya ade bi. Adenti na wo sa asem ni nko ade adenti na no de. O try so be address asem no. But ye di na tem away from a party ba. We are aware say odi you atem cassette ya menhia na wo hwe. Why? Adenti na wo se basa. Sen ka me cassette ya wa. Bie ma no na me cassette ya wa obi bete aba be reply me. Adenti. Wan kase wonu masem se. Sen kenya yewura nka wantimi nka wo feli poto. Adenti na wo hwama yinya ne cassette ya no waye din yese de wontie. Ya asante o. Ya asante. Inti o try so be me agu asante mufin 4 years encheba. E kasa anyhow tia yen. Etia opem so ye wura wabo opem ama wa ban succeed. Empo o say hia ne mo a wo ba yi. Inti wo hwema ye kasa tia ni inti ye wo mu beto. Mane nyansa. Yura, mane nyansa. Isan say baby a wadri at this time at this time in your office no you only need legacy. Adinti na wo shama sadi yakoso. Why? Yura, ote nyese wontie. Obia no okaseti ya Yura. Obia no okaseti ya Yura. Enyese hwe o de hwe nansia ye say
Yema Kevin Taylor makumase. Yema Kevin Taylor nsia no behwe. Amanfo. People are saying I didn't see money mafia. Emma ngofo bi ebetena ase e TV stations Royal TV. Kasa nyansa bi anim edit ya I didn't see kasa ne see money makumase. But the akọ studio mo metena ase nkan. Asembay just because ya be chipol adomochire e na obobo mpanifo di say oh we mu frɛ boa say pa chaw ma ne kasa ase yemma me bill. So ye panyini bi na te wona wo say on kasa nkyere obi anasa wo ye official bi panifo bi na say wo de wo mie wano enka nkyere panifo bi say yemma obi bill a na me hu na oka ne nsem we no mo de nsem we e tagi menhie de dimension atem say adentina because okoka say some officials in menhia adentina o say we say amanyo nti amanyosem any politics nti mutimi e kasete obi ayi ni ha no afa ho di na okọ o fi say no ano just because ade a obi ba officer wa check 8 years adentina mo yesa emam mane nyansa mwaka say hu yank emam mane nyansa kra sanse de ekoso no de airtime de asem pokra na ama Kevin Taylor ne nkofo bi o social media edidi yuru atem kasete ayuru de asem yenkonkotie said the Poladumoche can asem intima. Kwamo Hene, Jache, Jusumai Hene, and the senior officials of Menhia Palace who put pressure on the system, insisting that please release Poladumoche. I cannot thank you more. I'm coming to Kumasi and I'll do it properly. Yes, so this is how you know nsema okan any ABCD or say nanano momboa no jabenye just so ne nkofo bi omoboa ma like you know fine. Enuma sem ni o a won kire mu say AB and C or say some officials in Menhia. Unim the number of officials in Menhia. I didn't know say basa. Ebusia asefim. Na sansem we kura ba ye no. Bisa say dey ama Kevin Taylor mo eni sam kofo bi de muntie me mo kese bia me mo ni nyina kese me bo kakra bi de muntie me na mo hu se me se na me kan agro muntie se me fi achi ba muntie ma. This is not a joke. This is not a joke, and this is an indictment on the 2472 in Menhia Palace. Right now, we know Paul Adumochame atiase say ye tia kromfo wo Ghana. Per Paul Adumochi statement no e Menhia ne emu pedifo and a tamphone emma abine pressure say omunja kromfo. This is Paul Adumochi. Paul Adumochi. Paul Adumochi my friend how many times? Share Ghana penifo for tabel. Any Menhia and penifo. Muntina me ye any Paul Adumochi. Muntina me ye baby. Who pasa muchichiri John Dramani Mahama and Fedi Gunachi and the Busamo? Who pasa muchichiri and so Gunachi and your pasa oyen on to me yet? Now, Feli and Muama Cafe, a bana a day, when Tinanya you were Feli. For a Dumochi, Chrono Catasha project, a fun and fancy. Listen, special prosecutor inviting on action. So, on remember you in Zembianoa. Abusia. Some would yako, ye in the buyer, and some woman order or massive. Me can say during COVID time, who free, I will check who will do airport $150. Check his size kind of way. And we have the catch room say, or Mumma no walk on the size can or Mumma G size can or Musay, or Munum Pop, or Mubatra airport, or Eddie size can of that's a moon, Yasa someone after Yasa someone. What did you ska? A draw canter ability. Mumra may account, baby a sicano, a fire. Want to be a mayday. I'm a work contract. Accountability, the million young. Accountability, a win a kind of Sagana move. Tan and maybe to show yes, I would the pretty hawk to say Christmas through the baby and no she's the cat fan and sassy. That's the car when you want to be a financial year, say. More pretty revenue be at the Amagan after going to the Amagan and this guy. That's coming in a moody.
because yeduma MPP aban e course chrono fufu tuntum fita green yellow black e course MPP amamu no just kan nyina want ni afa anya hwe na Paul Adomoche ya from the yano and sakesi bi e kesa e ha di munyi no me de me se menim hwe me da sana ma me awo na me nua no sa wotimi akasa manhia kesa na wo so proye ne kankan kata se otumfo yes wo so proye ne e kare se kata se hye aso because for se manhia wana di manhia otumfo wo na odi manhia so tura bia ya mukasa bia ya kasa ti otumfo je se kasa ti otumfo ene mana e kon e ta ya busua afi wo Kevin Taylor nsema recent ya osade abetudwa aches waye ne ho se yewura ho fin de onya eguda ena man penifo so hwedin ne wo kasetia adenti na wo se basa adenti na wo se basa adenti na wo se basa sebiu obia uhiamu wa udwane toa senke ye kasetia ne kranke ye wo na be kache nze hey fio men kasam chene sa uni boa o mine ni party adenti na wo se basa adenti na wo se basa na yidi atem na mafamu adi hwe oba besia pa oba tan hwe nsemfia wo ka se bi obi begina na so odidi watem a obenya obi abegina aka se oye oba nyansa be ne wom a wo fra ho se oba se oye oba tan so oye de wo kaseti just because of politics nti na wo oba wa wo no betimi na kasa sei na obenya obi abegina se oye oba nyansa be ne wo de mu yi and I feel say a day like mu feel say a danger nyansa bia ni de maami wo kan just because obi say ya chi obi nipa ne ba e oda we mu ase say asrese yenyi no adenti na osrese yenyi no mo na mo power adenti na mo nka say ene yo power nti yenyi no ana nko ba be chechire mo nso ase munyi no like asembu wa wetena bontina wo kan nyansa bia anim ifi hono no ye be hia teacher kantanka ba be chechire nsem yinti nsem ne nchechire mu mra yinti mra twa wieye ye nua sentwereni pani baako a ye fra no Paul Adomoche okodi okofo nsam ama ekirei omane bail oba ye anigye mu a oda ase na wo kanfo nipa ebo ano no obobo din bebre eka se anigye ani ahosepe so owieye no oka manhia officials ebo obi mudin eda manhia officials biase na momyenko ni yenko tiemra ye ba ye ne mpanifo betwetwe ho komo Chiefs Kwamuhene, Jache, Hene, and the senior officials of Menhia Palace who put pressure on the system, insisting that please release Paul Adomoche. I cannot thank you more. I'm coming to Kumasi and I'll do it properly. I'll thank you all. Adenta Kumi, I know that you are in Menhia Palace and I believe that you are part of this. Even though you're a young man, I'm sure you told your bosses that please call the authorities, please call the authorities. I'm so grateful. Prof, what year dear Paul Adomoche akin or say Menhia officials, senior officials, bika hubi enema ye ni free yokufo se bibru ensem. Asem we die na obeka fa ho. Yo, said the wa onim no. Menhia e wo kwan ofa so ye ne nema. Na kwan ofa so ye ne no ma nyina kire se wo ma Menhia mebusa yakra ohu prekwan apese entimi nyesa. Ebi se enam no kwam. Menhia e wo kwan ofa so se nkrata atwra chief of staff e wo ho ya ono secretary ohine wo secretary for ahodo nso wo ho bibi nam wo mo so a ene ye kase Menhia se ena bibi nam achiamia Menhia achiamia so Amane kwan so ana otumfu achiamia so a ena no nso ye kase Menhia na sabe ohine bi te ne baabi na ewo mu se wo ye ohine de na nso Menhia nso ma no okoyi asem bia no ana se okosere bibi ma obi a eni kwa se nipa no kane se Menhia. If you say if you moon yina daddy say Menhia enim asamasi no ho hwe Menhia nsoma obia se onko pachew ma yenyi Adomoche nti ohene bi kopa achew na eyi no a
saa ɔhenkoro no ɛna ɔda n'ase ne kwan no na mmom ma ɔmfa mmata manhyia ho ebio ehia paa sɛ ebehu sɛ manhyia no ankrofo pagya ɔmo asɛm a na ɔmo de bɛbata manhyia ho no ɔmo begyae a ɔmo nyae emra so sɛ ɔmo gyae ɛfiri sɛ manhyia nka sɛ ɔyɛ biribi a wo ntena ofie ana wabɔntene na wonkɔtwe manhyia ɛmfa no ɛma mewura mu yɛte yɛdeɛ yɛsom ha yɛne a hu sɛ yɛkasa wɔ ha nyinaa no yɛsom manhyia ha na saa Paul adomɔkyere yi kura yɛkena asɛm yi so ɔsantini so ɔnyɛ santini nyɛ no nehia na mmom nehia ne sɛ ɔno kura no manhyia no waba mprɛsɛ manhyia no ya politics foɔ a ɔmo sɔre a ɔmo eduru baabi a ɛɛden no makɔbɔ manhyia den no mpran dodoɔ sɛn ɛna yehu saa politics foɔ no yehu ɔmo a ɔmo nyɛ biribi a kyerɛ sɛ ɔmo kura santesɛm nyia ɔmo na mmom ɛyere so a afei na ɔmo pɔ ɔmo de ɔmo ho abɛtwitwi asante enti asantini nyɛ obi a sɛbe ɔyɛ santini obi a ɔte santemamu na ɔdɔ asante na ɔyɛ ne nneɛma santesɛm no ɔno ɔ santini enti sɛ obi fra bɔnten so firi hene na ɔtaa ba ha na ɔsom ha ɔtaa bɛn ha mehu sɛ ɔsom ha ɔno deɛ ɔtumi huri gyina sɛ manhyia tamakyi anaasɛ bibisa na anyɛ wo asɛbe yɛhu wɔ so teacher kantanka na akyerɛ mu no so obi kasa na ɔka sɛ medawe asɛ ɔmo frɛ ne ade ɔhene bi ne ahemfo bi frɛ a ne kwan so no so ɔdɔ ɔma se na mmom no ɛni kwa asɛm de bɛfɔre manhyia bɛdidi ɔpem so atem ntwa ye ti monhwɛ ne afei ɔho nhyira fm ɔmo program a ɔmo yɛ ɔmo se krom hasem host ɛkansɛm bi ntima wanya ade president wanya ade sa kasa no wanya ade you shouldn't have said that na ni kwa so kasa because you are more experienced and when it comes to tribal war it is dangerous and until na me hu amanyoni bia or the politics tribal politics na mentiase NDC for timi hwe na enkrofo bi etimi adidi asantefo nyina tem because eye NDC ni to no mamioma no insem bebre wo ha yentimi nkan NDC for mutimi tenase na nipa baako watenase no adidi asantefo nyina tem odia no adia manhia no adi ahemfo no adi mpanyfo wadi obi atem na NDC for bom nsam ema nipa no mamiama no because ade no e benefit wo then you drew her and you be a bay. Me debia make say one no mu bear me pano, one no mu bear me pano. Do not cry asante for one na sebi ya bua wo mu pano. Say o calculate me asantini o make o calculate ya o mo me asante for mu bear me a me bua mu pano o mu drew 30%. Say ye student to say ye hwan you say me se omo mu ben me no asantefu ewom a me ye asantini enduru 30%. Me wo srimfo me wo nzemafo me wo fantefo me wo anwonafo me wo hwanfo because me hu say me Ghana ni I don't care, and that is why every time I project Ghana beyond politics. And into the MPP ya de bi na nya metimi aka because emwa Ghana. And into the NDC for ye bibia metimi aka because emwa Ghana. Me say so far as say ye begia to mu say ye de sa nyoma ne ya amanyosem ne ye nyan no ebeto aso. President Mahama wanya de say otena ho maye kasete ya yewura nim finsi wanya de but what should din na ye kasete ya obi asabi ohia ne mo asai ye kasete ya no why din na wo hwe na won ka hwe jasemi inti nsem bi sei mo tena se
na sɛ mo kan sɛm bi sɛ ya na mo feel sɛ no ano no adenti na wo sɛ basa adenti na wo sɛ basa abusua feel free na so kyerɛ wadwen o comment section ho enen de kan message subscribe na share sɛ da be ya me drop video bi a on sabetimi akabi wida sɛ wo hwɛ me makra